nsemu no one more wie na ene no kawadwa da romanti toyin levy no aban so suspended enti na hu behia say yesaba adrobafo no mu biem na no mo bekasa na say yenya ho kwan ne yaba eye circle na ye ne adrobafo ba bedi enkoma Roverman Productions and Vodafone National Theatre and Joy News saka won ho bom so den one National Theatre 80 Ghana cedis na ne wokowanim Uncle White di obi enim no ntiodofo menu ho abronya me yadma 24th and 25th June na ye shia e theatre na 1st and 2nd July na ye shia wo National Theatre brekwa ni mo no meka wo monsem no so e de National Soldier Omensa Enterprise of also boy and ye papa and I had a kawadren brow v Mr. Central Kwana Yentia Ma Monfa NCC who fresh 0242 201 110 0242 201 110 sound so 2C mobile TV for so a boy or phone on our download now that's any program so now so wash be ye sa na yadi adwumade no a hyehyɛ so papa yamwa kwa ba mra Adom TV oh meje masomini aba wuchi ka free say new plan ha kwa he aba cho me kokuma se asante mampom ani aboko ya kono boko maye na se wote ye se toyin fi bi oh meti ye de me de na de ma me hu baako ane se papa no sister se ya se kanu woye abanya wotie nipa dodo asem emla toyin fi ni ba ya nyina ya de ya no tumu no amana hu se nipa dodo anti watie ya sopam ti ya da aban na se ya da na se pa we ya abanya be so betimi abo man ye tafi so obi ka ya ketwa obi so ka ya kese ka ketwa no week bi akọ maintenance make us our yoba 1% ka be gana ko week bi akọ maintenance ne sida na week no akọ maintenance no won sida na nka akọ se kwan don ka se won chance kana to kota bi sa ya ye fa nkotwe no be ba sa na ye dede ye ba mu na aban na tie no ye da ba na se nyame sha ye da se papa be me na ye mo akọ baba Adom TV ye nua yo wo so ka wadwe na wo so twika free he kwa he oh me ye bukuma wo Takrade station here ya na ne wo mu ne se abande sa hyehyɛ ne ba ne in fact ha driver for no bebre kwa wonam ba bia wote driver for no kasa na wotumi se yakɔ de tia aban no but me den so no so tambia no tie nipa ɔman ne nyina asɛm na ɔyɛ ɔman no so akoma so ade de ma ɔmo asɛ ne bɛyɛ a ɔde tambia no so yɛso yɛbetumi agina n'akyi sɛ ne bɛyɛ a bibia mu ni a yɛnso yɛbetumi akonkoden de ama no nti yɛsrɛ so ɔno so ɔmo ayɛ pa no boan a yɛnso yɛbɛboa no yɛda sɛ ka wadwen yɛde apm ne plan papa ka wadwen ɛyɛ sɛ aban na tie sɛ enipa dodoɔ no ɛwɔ ɔman no mu no obi ase adeɛ no nyɛ na watie because sɛ wohwɛ de aban na yɛ a ɛfa ma bi yɛde credit bɛma no ɛna sɛ wowɔ amamuom na nipa dodoɔ kasa na wotie a ɛbɛma amamu akɔ so because yɛbɛto aba no yɛyisu adavafoɔ de yɛ campaign tie aban a na ɔte so nti ne aban no bɛyɛ nyɛ na sɛ wo ba na yɛ sɛ wo na wo pam ho na mmom ne aban no tie deɛ ɛfa ma bi menyɛ mani nye politics but mabɔ aban na aba so yɛda sɛ ka wadwen no no yɛde apm ɛwɔ new plan cycle station papa mo akɔ aba efrem agyenim boate papa bi na kyerɛ wadwen mɛka ma nana do atin sɛ esrɛ no we de yedanas nyame hira no na emum asɛm ba akɔ ha me sɛ wɔse yɛn renew license foforo menti ase wɔn suspend me na menti ase sɛ wɔtwam de nyame ase yedanas pa yɛbɛsa yegusu di n'akyi yedanas nyame yɛda sɛ ka wadwen papa oh aboy pa because ne no mo de ba no ewum sɛ ɛmoaye san sɛ ube bre atɔwka na wasan akɔtua sika foforo asan akɔ bibi no ɛmoaye nti ɛbɛsrɛ da aban no so asese ono so waboy agina mu ayamaye ai obaye no oh waye bibia koyie maye ogide o yakum so betima aye bibia maye all right enti ye bona ba so eternity ye da say papa kan wadwen oh meso kakra ba kan say nana ba ma ye nyina eti emi de say de ono ba ya to ato am so agya atum say sa na tede a ye ntwentwe so no bitumi say nana betu am o ma no
asɛm bi a bɛka no ɔman bia na nan bɛkyerɛ na superma ma ɔman ni nyama amamuo no nso akɔ so amae da se ka wadwe dwumadie no ka wadwe kyerɛ mu sɛ men aha nana se Toyin Levy no aban se wa suspended on sank ya ba betua Toyin Levy bi a wo ka asɛyi a na odi aka road worthy ho no watua ɛna adrobafoɔ ka wadwe ya ba bonte no mo kasa ya suspended what you asɛm we na yɛ ɔsɛ okay fine pa good news but also na nim na no mehwɛ na yaso ya de nasi fomo na adum pempenso yi ya masamo ano ti dia na wo hia ya me hia na maka so na nim na no mehwɛ drivers yo ya da se papa ka wadwe the patch on me adwuma progressive union association protoa na me de ha me kakra ne sɛ me nwanwa sɛ me nuanom bi nti asɛm bi ase ka no emani nsi ansa ɛne aka ho asɛm da bi enye ni si emani si ansa onam kwa ho a onam kwa ho a obehu sɛ cars no esisi kwan ne ho obi a nkoka ho ba sɛ ne saban ne start so oyi a obi bɛka sɛ ade na car ne si hɔ a ban ba bi misto nie na ade ba ekum nipa sɛ si a yɛne ya hɔ no abɛsa aka ho asɛm enti tumi pa de enka mepɛde aban ne yɛ no yantin firi obi a ayi mu onkotua road worthy bra onkotua enti sɛ car no sɛ e ba bi a ofrɛ ma mo mefa me car aban ahyɛmra ma si me ntua ska ma obi a dabi wen ka betua dabi utua ma aban wi a car ne befa wa de na onte ase sɛ obema ni ska biom ba ade e ha me ne sɛ aban no gi ska no wi a o make sure sɛ Toyin kan be ya available kwan ne so because sabe ka fra che ha ye mefa nsa Ghana kwan kɛseɛ pa from ye club pon kɛseɛ mu ɛkɔ esire mu nyina gye sɛ ɔfa saa kwan we ya so yada se ka wadwe no papa so ka wadwe me nua ba dwen a me kyerɛ ne sɛ me na me nto abada enso nana ba yɛ ndɛ ma yɛre mato minim sɛ mmerepam no ɔbɛyɛ adwuma because ɔba yɛ nkyɛn nti yɛnya abotere ma no meso ma adwuma ka wadwe dwumadie no Wadom TV na wo hwɛ no na ɛnɛ deɛ sɛ de aban no sɛ Toyin Levy no what afia na what suspended no na dia na ya ni amanfo kasa papa ya mo akwa baba Adom TV ye na mam no what de akwoso man mu matepa dia na pesa o kan wadwe de mpesa me kyerɛ ma adwen ne sɛ kasa kɛse na ayɛ sɛ si kwan so na akɔm kasa mo de Toyin car no ba bɛ no ɛn de nkɛyɛ if accident sɛ sisi bebree yɛ kasa kɛse no mo de Toyin car na ba nti ka ndɛ kɔ de Toyin car no gu kwan so na ka atene tem ya omo ayi free so anka ndɛ ka bɛboa etu ono no de nka Toyin car na nya adwuma car sakɛse no wo mo na mankwanhyia ne sie na nketewa ne de anka sɛ ya wo mo akɔfa wo no mo ade ka wadwe dwumadie Wadom TV so wo baabi na pɛ sɛ yɛmmra hɔ na wo so ka wadwen afrɛ 0244905881 0244905881 papa ya mo akɔ baba Adom TV Adom TV na say chia mo bia yo yenti o woma oman no police fund the way omo ha driver for no ujira baby kura na ye bus stop kura na so abeche no wadu sika no wajao no wadile no wasiri pani nyina sisi so adwuma no so modern ti esrom say omo hwe na police fund the way omo na driver for bus stop or bus stop no osini pa na ofa nipa ma ni gina won che na ka ni tufu na foforo so bi gina ho na wo gina wo che anyi say osini pa cross wa che only problem e da ho eti ne dia no de ha na adwen pa no na wa ka no ka wadwen Wadom TV so the plan station ye wei na ya wa nya careful ka ni pia wo